And once again, Yasanso Abebim at the Sika review about Besumo from Cove TV Ghana. Na said the onim and I feel no joining any. You come here, be project ahodo a ekoso e wo man mu nkra ahodo area ahodo ye de brew ama wonso hunu ne ekoso enen so yasanso aba Buankra Inland Port a ye de update ifiri onom se bre a atwam ye ba honom se de nuoma ahyehya akodu de sese hu de sese wote ni nyina na nwumre ye de bema ho onso a wo hwe ye wo akonya se utimi di wadwenche ade ba dwumadi so ubetimi di afa WhatsApp line ne the screen no ase anase ubetimi di afa voice note so ade abrɛ otroto live chat onso YouTube a ye bekin kan ade amount ye fa me Kwame Mario sanso na champion chairman enso e wa ha waji na edwo obedi animu na wacheche mu onso ba bibia wo bia onso wa akonya so do adwenche de badwumadi no so nemom kai na like na share dwumadi no e fama afoforo no mo so meka ho sa pepepe na te so subscribe to Cove TV Ghana so a bomodian subscribe to this channel na eno market akese pa na ye de somo abre ni abre nyina no apanyi mo jide se ho ne no ma ekoyipa. Yes, Kwame, me ho den bibia boko na me adom me ho den papa. Na so Tanso aba ebio abebio ewo Buankra na sa project bi a looking amanfo ani edi akiri pa amanfo ani wo ho papa amanfo busa questions about Buankra ene yaba ha ehon nsensem etisen eden ena ne ye ba beche. Yeah, Kwame, mamenka se enokre yaba be piem ewo Buankra Inland Port. And I say Buankra Integrated Logistic Terminal. Na me no ka say juma ekoso ewo ha enoma apagya kakra. Say what they compare previously about any say said the enoma so city na chese enoma ekononim ye pa. Na Kwame me come straight away na yeah the latest and the current update ewo ho de asom ahwefo ne atiefo nyina na yehunu said the dwumadie na ekoso wa no pempenso a enoma nso akoduru ma me mfa mfonyini we ento so na yeni sa nkomo we sa wo hwɛ mfonyini a yetwagu ya ayi sei ana meka sɛ artistic design no esitie wi a main entrance no sei na mpanimfoɔ ayɛ no na ebesi ayɛ Buankra Integrated Logistics Terminal no sei na bɛyɛ nto hwɛ entrance na sei na mpanimfoɔ ɛbɛyɛ na yɛtimi abɔ awuram now ohwɛ inside no terminal no inside no so a sei ana mpanimfoɔ nso asi ayɛ na kyerɛ ohwɛ car kwan na emu divisions no so a sei na no nso ebetimi asi akɔ wie sɛ nyame yɛ adom ne yɛ dwumadie ne nyinaa sei ana besi ayɛ we architectural design no te sɛ deɛ ohwɛ so ame interchange de no yɛba bɛyi kyerɛ mo no saa pepepe na we nso esi etie na ohwɛ other side ne nso a nto ohwɛ a different angles so nie a kyerɛ sɛ ɔbɛ feye Kwame mamenka ne saa ɔbɛ kama pa na da bia meka sɛ adeɛ baako a manage project we ho ne nnwuma a ɛde bɛba Ashanti region ɛno ne adeɛ baako a sɛ mpanimfoɔ etimi to ho anamɔ no mu wi a ɛde anigye kɛseɛ pa ɛbɛbrɛ yɛ now we pillars a anaasɛ terminal no
nnade a mpanimfoɔ atimi arezi so far enti wohwɛ ɛyɛ sɛdeɛ esiti a ukopie mu wɔ ɛyɛ Boankra inland port osisi a nnade a ɛyɛ terminal ya arezi sese no Kwame ɛno nie na ɛnyɛ asɛm ketewa improvement bebree ɛkɔ so yɛdi kan aka atrɛ ahwɛfoɔ sɛ yɛ drone no ɛho ato kyema enti yɛntimi amfly ɛyɛ drone no na yɛde amamo ɛyɛ the area view no but yɛbɛma drone views kakra wɔ ma ɛno ne yɛ old videos but currently okokopie mu wɔ hɔnom a sei ana ɛyɛ yɛarect ɛyɛ terminals no eduru a enoma ekɔ nanim yie pa ana ade krokra mpo a ginger na asa trigger all this discussion no ɛyɛ CEO mame empo so ne kakra okay ha nto hwɛ a mpanifo kɔ aprobo hɔ no ma na omu egyina ase ɛyɛ enrechi Kwame enrechi ɛyɛ mpanimfoɔ ɛkɔ ekopie mu ɛwɔ hɔnom ɛyɛ shippers Ghana Shippers Authority ɔmo CEO ɔpanyin runs for Jampo Kwame ɔpanyin runs for Jampo ɔna ɛyɛ chief executive ɔkɔ kopie mu ɛwɔ hɔnom ɛkɔ kɔhwɛ edwuma a ɛkɔ so wɔ hɔ ɔkɔyɛ inspection ɛwɔ hɔ ɔne ɛyɛ napamfo ne ɛyɛ contractor no ne consultant no omo bo adwuma wo honom no ye nyina anim say eye Jasmo Construction Mr. Dr. Jasmo ono ana eye CEO of eye Jasmo Construction ono ana ebo adwuma e wa gidigidi na omo kokopie honom kwa ne di na nkasa de omo frɛ no Dr. Justice Amo ana ma twa ne tia ne Jasmo Construction. Okay. What you say? That's a pa. Very good. Just money free ni din. Enti just money free din Justice Amo ana wayi just mono e de free na opanyin ono ne contractor wo site ho a obo adwuma so e wo ho aha enti we eye abra eye Professor Jampo aha one Professor Ransford Jampo one na pamfo ekopie mu wo honom a omo ye inspection e wo site honom no eye nrechi ana eye sa infonyini we ebeto edwa na opanyin no akasa wo ho e de atodwa ahyebo se eye Boankra Integrated Logistic Terminal ya shase mfie pepepepe besina yentimi nwie yadema contract na akodi be yadema contract na akodi be bi sei omo nso aba ka to so se ye ba bewie sa project we na enye mere political talk sa pepe na opanyin ede tudwa o se enye mere political talk o se the talk to say enye mere political talk Debbie. ya amanfo binya rishi. Yes. Right. Enti no o se wabei one all other stakeholders omo nyina ebo mo moden se project we bebe mu no ebe kan bom no ma hwe na bibia ye kama ndi bi se bia contractor no consultant no ene ada key partners omo nyina no omo boa se adwuma we ebe kama na osan de tudwa se sa project we kwa me ba ebe boa ama dwadie akoso gidigidi ewa ha because omunim say Ashanti region kasa de yenim say obepie mu wa ha entrepreneurship de menim regional omubo mo homoden say me ankasa menya me nsa no nwuma me ankasa me nhye madwuma ase me ankasa me mpa bibi na mekeka mbom na mfansi ba bi na menton kwa me Ashanti region uyi firi hono ma region bia ni ho enti no ono ankasa aka ato so se oba na dwumadie we omutimi wie a onim se beboa amadwadie akoso pa
spare parts foi mazi foi ye ma ma mo dwom yi dwadi foi omno ma ne nyina ba na bedru habo e bedru port ho no ma na train anasa mpanifo timi ba na mo de begu ase ya e ya ade a ebeboa ma na yetiawa ebeboa ma dwumadi na ye simple enti na ya ade a mpanifo ye hwe ne mu kwan enti kwame wei e ya ade ba ko a metimi aka se o ma san be hyemu kena o ma san e de gidia be wuram na ye hwe be bia na o ma bekọ akoduru na enye ho nko a o san ka to so se ebe san boa create employment asem de bia ye ka wa yes o se ebe boa ama na yeah create employment enti wo hwe eye papa employment opportunities e be pie mu wa ha last na me ka bi se obi si school obi si school cry si wa indirectly nyuma create won chanchan no bebre wo de uni baby a school bi si wo Ghana ha wo de hwe school na around hwe school bi wa afọ ani gauge school bi a wonim hwe school no around ana within the school na nkasa hwe nyuma a esan create otimo se school ni free wa se nyuma ni nyina begu yes ye nua maamo ene ye maame mo ine yantis mo take that opportunity no e de ye no ma bebre eno nso no enye se omo de ye adwuma on se esan so boa school no e boa yeah school nkra no ma bi ye easy ma wo mo enti ene enye enya asem ketwa enti opanyi be so che se boa nkra so mutimi to mo nsa firi ho a wa ma ye mo gidie enche bi o mo be wie no e be create nyuma around ama amanfo bebre a benefit out of sa nyuma na mo be create e wa ase no e be employ afoforo nso bebre e wa ha na tese aha ba be busy enche bia be so betimi de wadwe nkyere de aba ni se sa na e ba be ko no ni se asema opanyina aka no enche bia be ba mu ana abusua baabi bia wa wote yenka ma yenso yente wonka baabi a wo hwe yemfiri odin ene wadwe nkyere enche bia boankrai empanyimfo bete o mo nsa afiri ho esan se ye last visit e che se enoma ekọ nanim papa at the speed of light koso gidigidi wa ne nsema mpanyimfo de tudwai saa na ebekọ no ana mamento nka na chama asa na abeto aso no Pilato Charles was say I have followed your program since COVID started. I'm from Ashanti region, but I live in Accra. Why is it that when there is developmental projects, uh, there is a huge delay as compared to Accra? Opinion so observation when ya abrain nyina no yeta ka wa se dwumadie start wo Ashanti regional ade se eche pa wo se wa observe na wa follow yen so acha opanye da ase ko so a follow yen and Anthony enso o say oh there's no truth in Ghana chia who say chia Anthony say on the kan chairman ene wayi ne ho dwumadi so who say chia ya pe onipa kura say Anthony and wayi ne ho adiwa ase etino onso betimi e de wo de aba so bet my voice note e de aba dwumadi no so anase o to live chat on my Instagram GH Aspera was good evening Cof TV family Orikodi Orekodo abeka mfante onse wonte mfante Orekodo ana ono so e dia ba be so aye wa ase ya unique Aspera enso apiem de opanyi ya chiao chiao etire champion chama minim se wo mo a wo de maye misro enko ba bia afo adwenkyere bra wo ye voice note e bebo o chiro to so e be kan de ama chama eguso okasa ya na wo de ba okasa wi ya e be di hu djuma enso e de ama don't forget so be share no like enso e de ama ye opanyi to aso e ma me yes enti Professor Ransford Jampo nkomo a ode ebetu dwabra ode aprobo no kopie mu wonom ono anim se bo hye ne de eya se so mo kan ye ntie biem
omuka ne emoka na eka omuka enkosi hwe but ono a to nanum to say we dey enye political boshebi it's not a merely political promise na say ade a onim de oka but yenhwe na yen follow ne keenly na yenhwe ha wa no man so bekwa akosi kwame yentie nkomo bi a omampanyin John Dramani Mahama so de atudwa na ye wi a ye beto aso de afiri honom yentie nkomo ne mra sisi a. We'll support our private sector partners to invest in agro-processing and light manufacturing. In the textiles industry, where 75% of inputs are still imported, we must act to decisively harness the potential of a $6 billion regional market. Ghana has the potential to substantially increase our exports of garments across Africa and to the world. Through targeted incentives and strategic partnerships, we will scale up our local production and participation in this value chain. Our 24-hour economy strategy will complement this ambition by developing focused value chains in cassava, tomato, palm oil, pharmaceuticals, textiles and garments, and industrial machinery. With effective implementation, we are confident that by 2034, Ghana can reduce the national unemployment rate from 14.7% as it currently stands to under 5%. No export strategy can succeed without robust logistics and trade infrastructure. Ghana's exporters face some of the highest logistics costs in West Africa, and our export clearance times exceeds the regional averages. We will therefore modernize our ports, revamp the Volta Lake Transport Company, develop the Mpakadam Port, and operationalize the Boankra Inland Port, and expand the cold chain infrastructure to support our fisheries and horticultural sectors. These interventions are critical to improving transportation and reducing spoilage, particularly for producers. Yeah, Kwame, I think the point na me person me making no abra omampanyi making a speech no or the etudwa yes na o kire say obe make sure say ye person promote trade e wo my Ghana mu a na e wo say obobo sectors bi ene ma ne bebo Boankra Inland Port say wo say ma na ye operational ye be operationalize no sa word operational na say be ye adwuma ha ya adwuma di ebe ye adwuma enti sa kasa na okaye no ana eye CEO of Ghana Shippers Authority Professor Jampon so edito so no so no sei ana omadi ho komo ede akwa akosi enti no enye mie talk mesraw Boankra Inland Port enhye kona biem ewo Accra Kumasi stretch ne so Boankra Inland Port enhye kona biem te se eye Kumasi eyi furnace premper the first David entesa ensign ente se eye Syria Government Hospital David we eda kwan ho ufri Kumasi besian kwa Accra ewo kwan ho se twan enti no uduru a mfonyina etwagu nyina odnam kwan no kra na ateka mu a wohu onam kwan ho na ateka mu kra behu enti we enya ade a enwanwa enti na meka akosi ni se yenhwe na ade a eye mede ne se at least umaboso na obehye bibi nso a project bi e wa Ashanti region te say the no panyin bi kan wo comment section honom no eye nkoma ye tadi wa say eye project ayeye wa Ashanti region bia no aya na ne ho aye style bi ana ne ho aye ahomete aya na ne ho aye bibi e wo honom meka ne finishing no say be ya ebe ya ne ate yense afiri ho no ebekwa akoye ne ho bibi e wo honom odwene ho a wonte ase na project ni bi wo nso a so mampanyini kasa na o sisudua e wo ne speech mu a omu taking it serious enti no
ana mekai wo say tama yeto abani wie ya omampanyin John Dramani Mahama ehye ne Thanksgiving tour na se obepie mu Ashanti region no okopie mu ofikisi mu na emanhia no project odi tudwa baako Kumasi Central Market Phase 2 no osande Okay. afare military hospital so etudwa sa project mienu we project a otu nanum tu ebo din etudin ana ode to asese ne aka nyina so ombehwe no maye ana project a wasa atu nanum tu obiem Buankra Inland Port na Okay. me twe wa adwen si bi so se so mampanyini epie ne kasa mu na obo project ni din a enche na impanimfo a omoda saa sector honom no magitwi no maduro honom ekoye inspection akọhwe enti no ye bo Central Market no anche ana regional minister ene city engineer omuduro honom sesi a omokocheke anche ana regional minister kuro ya one interior minister ene eye your friend is saying minister baako bi defense minister, yes, interior minister, defense minister, and Ashanti regional minister umkopie mu wo Afare military hospital. San komo we nyina ye di dada e platform yi so. Ba ne America akosi no say on say ya meta ka bibi say airport no ye mmo ne din e wo bibia mu. Prempeh Defense International Airport ye kan ne din wo bibia mu to obi ansi ho. What I complain say Yes. regional na nine intintia o baby bebre but Prempeh the first day onti say watimi akopiem eho opani ye yi wasutiri ma president enkoboso anza no akopiem o kontem na ensesa cha my mindset about sa na waboneti ache Eno no ye me little observation. Ebia say dem say dwene no etesa bi nso ana entesa but me wo point because I na me hu say follow omampanyini kan ye papa ye dehwi obeduru ha so it means say ade a ekoso ana me ka tro say sa doubt ya me wo ya ana adwene po ya manyen mabusa mpanimfo okwa me ye busa mpanimfo no ne panyini ba akoka kire ye pain say Prempeh say ye wie ya commission dey na mo ye be wo ya commission wie kwa me in fact somebody can otwe ma adwen si bibi so say ya commission say ni dine ne honam nse oye international so onye international adwuma ni dine ne honam nse prosper unika pre sana otie oye prosper uniska kwame doctor bia na anọ me ne di nkomo ana otimi yewe na oya ade na sayare we say kwame o sayare we nyina we di nkomo kama ana me ne say ebuku appointment e be sen hia ebuku appointment ne be hia e fe no ase anopa de ne sisi na no oden pa o sisi no ne sisi ya ne ya pa onya hwe so betimi a hia ana me say doctor nkomo a yare aso say sisi yare kura na di mu tintiman sembe kura na rade na o sisi ade osafo nsa no yare ana kwame obi a wose do blue chip team say Ashanti Mass succeed from Ghana for its development openye de o senka Ashanti region momodia ba dwumadi mu sezan ke yantwi yan ho film esan say ye bre yente ye ho kra nkopɛ baabi nkoto esan say project start wa Ashanti region say ye yini na yenwie on the osusu say ke yantwi yan ho kaga chama say be yi Ashanti region ka Ghana ho na santo kwai ye koni akonese cause amanfo bebree observe say dwumadie hyase wa ha eche na eden na ma ne basa me so tie nka obetimi do adwenkyira ba ususu se eden na bema bibi ba Ashanti region esese eche na ekọ Greater Accra region ekọ ntem ade ministers ni nyina wo Accra ninti ana supervision ewo Kumasi ni nye bi na wo Accra ana hanom no enye high pressing say ye ni ntem ana
ɛyɛ den amanfo bibiri busa. Kwame, ɔhun sɛ saa nkɔmɔ wei no akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔnom contributing factors ne yɛ bebree na pɛ adwuma kakra a yɛayɛ wɔ Ashanti region ɛne nkraman mu yi mede toto noma bi ho a mehu ne sɛ wohwɛ biribi te sɛ yɛmfa ne sɛ yɛbɛyɛ decongestion exercise ɛwɔ market bi a yɛyɛ bi wɔ Accra Agbogoroshi market ɛne other places nyinaa even circle ɔdɔ na n'akyi onye ɔmo yɛ bi wɔ hɔ now sɛ wode ba Ashanti region sɛ waba Kejetia ana central market ɔno mo nso ba abɛyɛ bi a Kwame ɛyɛ na mpempii no ɔmo ntumi nsɔsidi ɛwɔ Ashanti region because of them. Because of say yɛn adwene no deɛ yɛfa biribiara politics o enti Ashanti region me na meka kyerɛ wo Ashanti region fa biribiara politics enti ama yɛn mpanimfoɔ mo da yɛ ano nso ɔsɛ regions ni nyinaa Ashanti region penalty saa na me madwene na mekyerɛ sɛ me observation a mehu because Accra yɛayɛ adwuma wɔ hɔ yie yɛayɛ adwuma wɔ ɛyɛ Ashanti region okɔ central region Bono region ahafo region nyinaa munim mo amɔfolo yɛ akyɛ yɛayɛ adwuma wɔ hɔ nyinaa but eastern region nyinaa but ohwɛ Ashanti region a aha na yɛn bezi a yɛdwumadie ni mo yɛdi wɔ ha Accra nso yɛatena mu akyɛ basa me de compare to ne mienu ho a yɛn Ashanti region foɔ no yɛn yɛte Ashanti region na yɛdi dwumadie wɔ Ashanti region no a yɛsɛ yɛpre mpuntuo no sɛ yɛn mpanimfoɔ yɛ ɔmo adwene sɛ yɛde nhyehyɛe bi aba ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛde mpuntuo ba a yɛn ayɛ san asɔre tia ɛno ti na mekyerɛ wo sɛ ɛkwan a yɛfa so sɔre tia ne sɛ yɛn na atoanse na ne adane no politics partisan politics ne yɛayɛ ne sɛ yɛto ma mo sɛ mo mmara mɛyɛ ese wɔn sɛ mo yɛ ese deɛ a yɛnto aba ana yɛn mpanimfoɔ na ɔmo da yɛ ano a oduru Kumasi a KMA boss ɛne Ashanti regional minister a ɔmo da yɛ ano no ɔmo no yɛ appointee ɔmo yɛanto ɔmo so aba enti na ba ne saa na ɔmo ntimi nyina stand biara so nyina sɛ yɛgyina yɛ na so brane because meyɛ agye sɛ yɛto me so aba enti no edu na mo ntoma me kora na mepɛ ɔmo deɛ no appointee ɔmo next year betuma san yiwa fura de foforo aba enti no so ɔno ɔba na heat ne start sɛ ɛba se a o hɔ na according to ayo na obi afrɛw obi frɛw a ɔsɛ o wɔ nea woyɛ no anhwɛ ɛbɛma yɛ lose vote enti gyae o wɔ nea woyɛ no gyae enti pressure no ebu okra emfiri ɔman panyin hɔ but ministers ne MPs ne bi a ɔmo nyinaa wɔ party ne mu no any party chairman afɔ na asefo no ɔmo de pressure ne start sɛ ɛba abo nso nipa no wɔgyae because yɛ kan nyom bɛ wɔ na se amia bɛyi na firi hɔ. Nice one. Mate Honase. Now, Chama, when it comes to a developmental project, I know they say a ban national project as and yeah, say Omoka Salum for no Macasay to Aba. And no Yamfa project bi te sɛ ayi ne ɔbɔbɔ so yi bia ayi ne bi wɔ Accra ebi wɔ Kumasi bi ayi Accra de ayi New Accra de o de yamfa ye hospitals yi bi engineer Pukuasi interchange ɔhun sɛ Pukuasi interchange ɛne Swami interchange no mefa so man hyɛ ase pɛ but whichever way it is yɛnhwɛ ahoɔden a ɔmode kɔɔ so ahun sɛ saa nkɔmɔ wei nso mesan na ɔpanyin bi di ho nkɔmɔ ma ne twema adwensi so ɛyɛ source of funding no aya na Accra project no do no amo hyɛ da kɔgye bosi ankasa kɔgye ɛyɛ grant ne loans ne ɛyi ɛde ba na ɛde bɛyɛ baya na Ashanti region project no akɔyɛ GOG ɛyi yankasa yɛ government of Ghana ya yɛ sika ana
yɛde yɛn tie a shorto a na adwuma na freeze ɛno nso yɛ another ba ho sɛ sansɛm na ɔmo kyerɛkyerɛm no nyinaa na mehwɛ from the point of view sɛ ɛno na yɛ na ebi mo adwene ho ɔmo nte aseɛ sɛ ɛyɛ aboro no mo bɔ yɛn ɔho sɛ yɛnhwɛ adeɛ politician biara ne ohia ne vote ne politician biara hia ɛyɛ wo vote kwa mte politician ne wo srɛ a ɛyɛ vote a obenya die nti na Samija mfi bɛma agrada sika because onim sɛ agrada wɔ followers agrada wɔ fans ɔwɔ asɔre ɔwɔ nkrɔfo ɔkasa ɔmutie nti ɔwɔ numbers yɛnhwɛ ne saa ɔwɔ numbers ɛno te bɛma wayɛ saa yɛmfa na asɛm ne nto hɔnom now sɛ wohwɛ sɛ politician nim sɛ ne ɔmu hia free wɔ yɛ vote a ana wohwɛ region a yɛka na asɛm sisi yɛ Ashanti region so a aha na ɔmu canvass a lot of vote etimi mboa ɛma ɔmu timi win elections nti ɛba ne sɛn na wabɛka sɛ yɛyɛ project nti no yɛn source of funding ne yɛn ho ne yɛde bɔ yɛn ho bra nti no sika yɛ basabasa ne yɛ delay na yɛ nti no onyɛ ɛkyerɛ wo sɛ it goes beyond that ɔhɔ no na kwa me obi ante ase o ɔhɔ no de obi ante ase because hwɛ sɛ MPP unum sɛ Ashanti region yɛ stronghold ɛyɛ warehouse baby a open voter o World Bank aha na open bibi a unya enso hwɛ anka under MPP aban na anka wo sɛ project de bro no ma yɛ complete eni kwansa anka yɛ bo project bia yɛ bɛbɔ din a anka yɛ nwie yɛ because project de bro no ma yɛ hyase ansa na ɔmo kra ba enso mo ntimi am complete project be bro no ma ɛyɛ kofoɔ ɔmampanyi kofoɔ na hyase tinka wɔsanka ne party abai ɔmo complete ba bebre ɔmo so ɔmo anwie ɛno na ɛtwe wɔ adwen si so sɛ yɛ wɔ adwen bi sɛ ɔhun sɛ wo de yɛyɛ ɔdan a wobɛto ama yɛn apofunu ana yɛ no sapofunu no sɛ yɛnyɛ sapofunu bi mu o sapofunu deɛ sɛ ɔda hɔ ɔtwɛn ho sɛ so bɛba na ɛyɛ kwankwa lobi de ko sɛ kwankwa lobi wobɛba na ɔde sapofunu no ne kɔ nti no sɛ Asante ɛnyɛ sapofunu ma MPP bi dabi kwame no mess yedi yawo mana me ka kyerɛ yedi yawo pa region we yedi yawo ɛwɔ ɛba project ho sensema yedi yawo yenim bɔne a yɛde ayɛ ɛyɛ politicians na MPP aban ana te Ashanti region akoma pa obetimi atena hɔ ne me aka sɛ meboa but near translating into votes no and a man is making us for the akasa. So now people were so happy and content with the developmental project and also under MPP abayana. And come on to abasa kwame. And come on kasa yam to abanimpo. I didn't see na omani abre change just like that. So what you say? But near ya kusu a ye kan say na metro on say o man panyin dwoma ne mama baa no the taxes na nam wo hu say ye project ne bebre ni ye nya nwie ye on pese obe committee ne ho enti ototototo din bi na ye tag with those names say them making o hwe afaria hwe military hospital hwe Central Market phase 2 buan crowns or na no abatum enti sa obaye wa anye Lake Road a on capture wanye other project aka nyina on capture strategy ana omode e de tikromu a all right na just say my Ghana na yebu ne de eye president obeba and e run oman no oman na e said any plan dia or the run no so individual I as a president of the land and a run oman no me so betimi de wadwen chere da badwuma di ni so sanse e betena ha na yedi nkoma
ɛyɛ afoforo mo nso mo kyɛfa ɛho hia ɛsanse nyansa wo hɔ yi ini baako fo tirim. We only have the opportunity to come here, but nyansa ni baako fo tirim tie de bi ma wo ama nso timi kyerɛ wa adwen kyerɛ to live chat ana say your voice note ɛfa bra adwumadi so sɛ de ɔman yɛ rane no especially Ashanti region a normal delay wa ha sei a normal contem amanfo complaining bitterly. Politicians kicking and left and right. So you start a project here. Say ye na project ni yenti yen same film. And ye kazi ye bobo project a hold I cost o ma. Yen ya it will baffles your mind. And yen pesa bako that way again. And until ye ba na ye kai yen penny for ayo mujidi say they should come to our aid. Now I want to me and finish those projects, and for my na region intimate economy. Ashanti region economy the entire country so economy. As I say, we happy to be at the center of the country. Oko south, oko north, you pass through Ashanti region. It in Kahadie, you can say ye toto enomasi. Anything na Kof TV Ghana ya fa to you so ye ba pro ye wura baby bia project ahodo na ye de bro na ye ne won so a o hwe ye no abadwen ho tama me na o kase unim say affordable houses o man panyin kofo hye biase a wantimi anwa ani snitfo ana erane a amanfo to outright to own them no. Yen current President John Dramani Mahama ono so say obeye affordable house ni bi. Information about bontin no say obeye affordable houses ni bi. E di ama wona omonsem ni bi. Wona ebre na ya affordable. Taman ya ho bi da ya ti bi da. E starting as affordable. Iwie ye no na expensive. Rich people and they own it. Of course, Mr. Ghana, I am recalling. Ghana, I say, I'm quite near the country to Naisi. A tennis, the etiadity. It this time around, are we going to have it affordably or the best thing I said, na is it na? And Sunday, about Samijan videos. Kwame, a good initiative. Okay. Media, or mine be saying project be sa ade and the men are and on a botainty of my penicle for a share sa affordable housing as I said a bear. In you anom yabusuan fo a omokyera de omo wa ban mu a aya na imprepi yesusu se omo no montimi sebi o impredu a so montimi nsifie ni bi omo ntimi ntoka ni bi omo ntimi akatwa no ntimi mfa omo nura kyere sa no na omo ama omo ho ahenha omo kakra na omo atumi abo bra no ama omo nso afeel good enti no enya bad initiative na adekronti a Okas affordable house and abaye expensive ne say aban anto aso anye. Okay. Almost as a drew baby na aban anto aso biem. Enti no snake for no almost no mo ye me fa ne say aban ase na hye de but omo amo de omo ho. Omo ye independent, omo wo mo bibia omo de ran omo no ma separately. Eno ntina emre bi aban ka so kobo omo bosia kakra bi na nkrofo penity ate no. Enti no ade a omo nso omo de omo nti omo beje omo de business se de be ya nkrofo omo ko pension ne omo snet kakra atete egu ono no ebetimi awo aba na etimi eso aba mfaso ama omo so mo rane enye eyi ne nko a affordable house ne nko a omo guest houses ne other event centers omo de ma han omo ye no ma bebre snet for omo nso omo try se omo di sika no ebe bibi ama eso aba mfaso nti omo de se na omo adane business ama omo. But so my panyini John Mahama so pesa oye bia na krojen te said the name say Gaddafi ye bi wo Libya up to now cry atete say e dan ni bi gu ho ani pantim
yɛsisi egu ama kuroma ne sɛ uduru ejibi sɛ na woso aware kora na ebe ma adan ne bi no akwa akɔtena mu no saa hyehyɛ ne bi na ɔde ba de a fine na sɛ ebetimi akɔso na obetimi awie within the term ye ɔwɔ mu ya amen they say project bi abɛhyɛ ase a ɔntimi nwie ne 4 years no ɛka me nkwa me nhyɛ ase ɛdo bɛkɔ opposition. Wow. Oh yes. Maybe I could do no. Me na meka kyerɛ sɛ ɔbɛhyɛ project bi ase sɛ paa yɛ wɔ mu mmra yɛ wɔ mu awie mmere a ɛnkyɛ ewi ase bɛsɛ yi me na meka kyerɛ sɛ woba na abɛhyɛ project bi ase wonu sɛ waba forget sɛ mbetwa ATS o ɛno deɛ obi ante yɛ wutirim na ɛrenge saa woba yɛ wadwen sɛ ne ɔwɔ yɛ 4 years Ghana fo hu mɔbɔ ne yɛ de bi toa wo so a wakɔ anim ɛno krampo no ɛyɛ party no ɛna wɔ saa akonya no so obetima toa so de akɔ 8 na wo individual no deɛ ebia na ya ho ana sɛ wo yɛ ma ɔmapanyi ma ama ana wo di NDC anim wo di ne twa 4 years na yɛ de ɛyɛ ɔmapanyi Samija Mfiba na ɔno no de NDC bɛtoa so for the next 4 years a ɔno no nsusu yɛ ne wo de ne nyɛpɛ nti no ɔno betimi adivert o project ne bi na wayɛ ne ɔpɛ nti no sɛ wo ba within wo wa ho ɔde mu na wo ba abɛyɛ no 4 years no so ɔhwɛ na market na abesi no wasi awia waton sas fi ha tefiri ho so hospital ba ko na betimi ayɛ atefiri anko hyɛ 10 ase abere a wontimi nwie mu bia nti no affordable houses are opening diabeto edwai tuyema kakakra kete wisi obetima ye no onye nsaka very good so eye 2 units 2 units at obetima show baby kura be fa nipa be 20 kura kwa me onye o sha se on complete unit ni nwie unit nya se be sam na gu otententen na ne nyina ye on completed ye no be 30 uncompleted nipa tena mo enye ye tagleme e wo honoma ye mfansin ada ne mfa wode ne nkosha kwa me sangrame e ho sam sorry me bi atwa mo se ye ton wadi no wante e ho sam sorry a cha dadada ye se ye hu adi wante sagrame asam na abeka ayo same de enye se ebia na wokan sanka ne papa mu a anka those projects na wo sa aban esan akọ ho na wo hwe na se mpo no according senate for nsem kro betima je from nsem yes obetu no maka na o discount mo na waje se de be ya eno no ya dada butan so de ye no eye saa asema ye kan sesi e ebi omo ma betenam dada de omo ntenam because ebi akototo omo de ye business na obekuma se de na haje bi koje be ye 4 unit na esi ono no kra dan agum nya izi makoma akofo no no de ama han enti no o ye ka na o se ne boy den no obi akoje 4 o pe room ba ko se ne boy den akoje unit enti no when say expensive no affordable at the movie when say expensive all right yes. GHS prayer talking about affordable housing I think we shouldn't build those projects at one place like Segleme and others if the purpose is to help public servants like nurses, teachers, etc. Then we should. Opinion say, si mpa yen tompete na won ne behia nka yen fam benben won. Eni kwan se ye de ni nyina kogu one place na I think some na ya do because ni nyina gu Segleme a me Kumasi ase so ni mfaso ma me. Ni nyina gu Segleme a me Otakrade a say so ni mfaso ma me. So omo na omo behia no sa affordable houses no ke mfam benben omo. Chama so what na asem no person kana say I say laudable pa. E manim ben omo na omo nyusu. Say e ben na senate phone timi nkoje. We teachers affordable housing. And now see a tujin edin kra. E bia we nurses affordable housing. We him say is for yeah. if we are teachers
affordable housing. Is for the I no need be a Ashanti region na ya pe baby esino. Ebi ebi wo Accra, ebi wo Tamale kakra, ebi wo ha ebi wo Accra, ebi wo Kumasi, ebi wo oh ne ato apete saa. So teachers are around no. Na ya affordable amount. Nurses are around na ya affordable amount. Government workers are around na ya affordable. Say yan civilians ye kan so na ya affordable amount. Dan see de beko one unique na mi shraw. I think say louder pop chama. Na odwen message no say. Yeah, Kwame, I think say na dwen kire eno no. Eno nti na ye bi wo asokware mampon kosi bi wo sagreme. Na nka ye spread no. Me ka say na na adokra nso poku ase oba bi okoyi bi si ho. Obeka ya na na adon so koyi bi si poku ase oba bi. Affordable housing bi so hye honom. Me no ka say bi hye ho. Enti no ni nyina no obi aba opese ohwe na o regulate saa no ma no na otimi ye bibi na eboa nti na nya bad because Ghana for enter region baako ya spread across you 16 regions to say isi baako bi ebia wo all these regions are at least obi abenya ne chefa na ono so nya ne part of the national cake no da bi e ka ho asem no say Kwame obi asu naniwa o obi aka ni bre nti wadwen o say o me ye region bi ye me ye region bi ya obi nso adwa wo kora wo wanko na Eti owens no nanso obi aso. Yes eno nti na se obehwe this time around NDC for no mani abre o na me ka kire o mani abre The ohwe chama o ni say abra. This NDC for ni abra. Obi che obi ade a obi ye papa eye boni ana ye ti kromra Ibrahim Mahama waye nipa bibra doye recent one you Kofi Adomani Suzy Adwoa Praman omunya eye problem wa support omo wa fly me no ka say wa fly Suzy ene na busua bibia omanya akodu UK pictures bibia babontin opanya yade aden na opanyi Sami Demfi su koya adoya Ghana for di ni mutin say aden no akoya adoye akoma sofo ba Evangelist Mama Pat na hote din eye agrada ye nyai papa ye o abra ye wa ban hu Kwame ahun say Ibrahim Mahama ana opanyi Sami Demfi even tamana NDC wo opposition ni nyina na Sami Demfi no ye adwuma ma Ibrahim Mahama ne boy pa no oh yeah one ne body oh yeah adwuma ma no metima ka say Sami Demfi sika wanya nyina afri papa no ho na because no ne law no on practice law no now at the frontier o ka Sami Ibrahim Mahama asem wo ye papa o support we ni nyina edadin ni say ono no onye public servant or private businessman ono ana ye na dwuma obi ani ni akontabu enye oman ni sika na ode ni bibia ono ana de na oye onya ni sika na ode bechecha ono ana sema nti ono no owo eyi no nyina o foundation low key no de sa papa no ode nti wo hwa sa ne bra se hwan se Rafael se hwan no ono ma ne de anim o ye sa no ma no ono anka sa enyi nanim emma me ye sa no ma no now ohwe opanyin Sami Demfi so na asem na different amen na no ya na do to gold board CEO ana gold board no ye oman no na oba besom no na ye nyina anso enim se oman Ghana etwe obi aka e wo Ghana cedis na etwe aka Ghana cedis na oye wado ye kura de anka asebo nke ofu obi ahu onim se NDC wo opposition anka mfa obi ahu but your man gold board na adwuma no sisi na dollars esum ne ka mu sa ode ye adwuma no ana atwe aniwa aba ho
enche ya na say sika bia pure gold mu get 2.7 billion dollars bia ya nya free gold money ai ti ne nkofo nim say sika na senior master TD no but ono a na kwotena TV3 ekoka say oye public servant obi a oye adwuma wa aban mu osumo man Ghana na say yehu sika bi wo wonsem na sika ne bro adwen ne ntiase so a na sa sika no ne o salary entalia e wo se yetimi frew immediately na yehwe ba bia onya sika ne de free sa time nana ye maame Sisili Adapa enho asema ba na nisika yakohu won paase a na ho se bebrebe no nti na o ka sa asem no ekotu emra kra e support sa asem ni nyina edi tudwa eno na ne de abu abo no sesie ya nkrofo etwa na left and right ye ka tene say sika ya wuche because sika no o kan be 2000 na ma no na ma me say hwim bi kan onye sika keto o ento de yamfa sika no o de am hwe video na e wo ya platform no so em say 2 times right at all sika no tama camera no koduru ono no o no o kan ne re krama me kan 15 na ti akire kan me kan 15 but ono na kan bi dada na o wa kan bi e de amadada ana ye ma me san hwim kwa me na adan yes ejun say yesu a sika de ni de akiro ana yes o san hwim ni aka na so ye 100 bill no note no enti no o keka boma ye ma me when yakura nya be 4000 ana say 3 something eno na food soldiers no kra na ama asemu aye nwonwra no NDC food soldiers na o mani abre na mu grassroots for na o my boy adwuma na chese 100 cedis kra bi mfe bi munsam o mo na ama asam na trend sa no eyo mo ya boys ni di yawo enti no chenchena ye mpam no eneme no ka se wakohia eye chief of staff ama or na asema koto ani but on say why so remorseful ade oya no wanu no kwa me wanu ne ho ama chese on so or the name same beto Facebook or can say oya yi but video ni there agrada anya there but she said it and as somebody said say ye video what is say video no efri ekire na bae yes video but can say ye video sata ma ye video no ne agrada agina ho mudi nkomo na sika ne mam okay oni ne gina ho edi nkomo modne sato ne kom kro mo ha aga nyina enti okọ no na odi na ti ko ka anim ana oba na video no nso de camera no to an ka anim enti no na me sure kra say na o feel say bia e agrada hu nipa bi na o video enti no no so wa amfa ne serious say e be sa because na wosanka on say na brand bi te ne nchen so on say brand bi te ne nchen ye fe na Abbas Nuruddin minimum pa okay Abbas Nuruddin minimum ona ye omo party communication chairman wa Ashanti region okay say kro omo ye no omo man supposed to be CEO of investment DB ona so na de da no omo nyina omo adwen amaso ana omo ma asem na form sepo say the papa na so ayehe ana oh yes omampanyin nso John Mahamani Ghana sesi am no ka say oni around enti no chief of staff aso asem na ye twen so beba okọ ECOWAS ho nkomo bi okodi aba nti wei so omampanyin ba na obeduru a ana asem no ebe ye uhu but so obepamo Samija mfini de edin kwa me because akwa na bo adwuma mo me ka bibia
Eden. Tama Ghana from Fanchena onso said there was some ye kama yi. And as I said, one a baby at your mocan say, usually sim any other. I think, sir, or other businesses away aside in the politics away. We declare normal biblia or so on the down one, you might be can't, spell it out to people like that. But I think also you maybe so, and you know, because minority leader pull out receipt and the salary awoje annually and one two securities ni made says which you moka fuel ese de mano omo de ni nyina bi gu abonten a wontimi worth no maybe sisi amanfo apuli receipt watch ebono ne bo car wo de call ho amanfo apuli receipt ne bo se Ghana fo nsa kanwa Me say, na Kwame. ye wo ho but am asa me say Ghana makasa ase me no me say eda ani mfie ena sesa but you super yankasa is a watch ebebo says anopa ebesa bo says enwumre pesa me kire say there two MPP for wa ban mu no NDC for be come na you but they won't learn anything out of it omoba ban ma the same thing on be repeat. I know sometimes me too am say what is happening because unim she kura no ye ma Mrs. Adapa opanyi okuja to abra kwa me bi atwam washing bi ko is dollars free ni kan money ade so you should learn out of it say Debbie when I'm dealing with people now man forward around her or say me je me no ma bi if I want to dash agrada something I'm forward around e bi kro bi video metima mana betina kan ni ma dash na say maame ko me dash because of amount can bibi because so de humobro ya ebre no so a ye mfa humobro attack you ye so say samia pa chairman aba bontin pa cho de ade na hitting hard Order. hitting hard Omo matimi afra na console ni nyina no. Say on kana come to no yam ne ayi no. Hwe ahete no hard. you see so I was say on my night no ye sua de na afi so no ye koyanim efiri no ma bi hu chama ye fa no 20 adan ye te Ghana ye bibia dollars asemi da bia meka ye currency no see e for some faso ni so amumi enja ni di dollars eh it looks as if say ye bibia ye bia enye ye sikani mu wia ye sik mu sie sikani ni value na ye bibia o dollars mu ni abede na say sikani nya value chairman south area or a district or region na so mo an value a obi an value hwe ana ye superstars say yan value o ma mo kwa bontan yan value o mo Yeah. so adan ye Oscar ye mfa nya hwe mu wia mo sika ni ani mo nyam edan ye de agrada abai na yi Ghana ska bia 200 cedis bi na omo ade hye ne se man kan ko ba bia kan fo bia ho Dabi. Anka wo de 200 Ghana kra na o ye wie say ye 100,000 Ghana cedis 1 billion kra anka phobia ho. by dollars niti Dollars ne you de. see Otumi say etaka anim. Say de osi tia no ho twen ye no otumi say obi say ka mu mponi na fie. Jai. Kwame. hey yan politics Ada ye cha dollar ni bi o Ghana ha na. enwanwa now nim say to that time me I don't know for sure I'm only me allergy say onya so say yan politicians no discussing o man Ghana O ano de say sa na te. Sa na te. Omo ska chen Ghana. me can one go like nipa ba ko Emre bia na ye ka say Mahama tama okọ no ne wealth no was catching Ghana.
Abusha for adwo. Because obi be sa analysis no. That time Mahama oko, emre bi a oko no. Na o was catching on my Ghana. And as Ghana de kwame individuals de was catching no. Wow. O mine na go di sasie man. Na kwame. Nkrofo bebre was catching nkro bebre nya Ghana nko a. Eskafo e bobo mudin a wan a omo agegidin. Some was catching on mine no. Abusha me ante mon kan ba bibia obi abet my voice no. And abedwuma di ni so and I will spell it out. Say the city pepepe. Ndwuma di ni esronko eno de wala fashion. So I win happen now be nyan sa na tie. Me so me ante on kan odi ni ba bia hwe you free voice note fabra na afinso yembo ema Abraham Jemfi was a good job than Kuf TV. Opanye da se pa share dwuma di na like enso efa mai champion yemonra voice note awodo amanfo de aba hit mama yente monka e dwumadi so enya asem to keto akra ye start Mondays here na nye easy aha enti no mama nye very interactive baby bia wo bia mama yente monka e dwumadi so me so o share na o like na o subscribe project awodo okoso o mayimu de aha no ne de bebro ne no aba abadwindwino trending issues awodo e de atudwai and also utimi ekasa edi fawo edi emaye champion minim cb edi abami etia Yeah, kwame answer na no mame emfa ayi ento dwane ehu se ayi eye your friend is say KM boss e de nsem bi atodwa a eye nani su ade hu na nani abre ho from now till eye 2028 na just a first term no ade a opese otimi achieve wo Kumasi say eye blue light one e share na obesi foforo amomo Crofro market obehwe na ya wie tawo ye be ibo suma firi o yes obesan si Kumasi International Conference Center e wadum nice one nice okay ta won formula no okay yes opanyin ni timi ye saade we so achaman forever he will remain in the hearts and minds of people of Ashanti region trust you me opa enoma ya wabobosu enye se ebe so me ni bi onye no nte ne nsem firi ho he will forever remains in our minds and our heart young forgetting it da ye be boni din sa because kromia sa no ma na oboboso no amanfo asu ho ache chama Asante region ep auditorium kese Accra International Conference Center for big programs, indoor programs, yenibi. Intimi nya superstars. Oh Kumasi. Ba oni baby e build superstars free Kumasi. Ba intimi nya superstars program Kumasi. That could be that be sansem nim our some regional a fast conference center will be near the no in Yadaja Bohoye pa. I think it's very important. Now you show one thing. Hey, Jason, what I was saying. It is good to know Crofro market will be completed. Yes, and then I Ashanti Ridge that they are about to do. Jama na make am say. And normal ya abubo swidi. Opanyi timi ya on. Otimi ya on. Otimi ya on. Me isapola. Sa And normal na abubo so. So regional minister timi ya on say me isapola da. Oya mi twa sakula pa. O ampo. Sa
me then. Kwame, onim say Canada Japan so na won sense ma basesi e. Okay. Ahun say na nsen oni anas nsen bi ekopie mu US court no. Ye ka say ya fine no $18 million bi. Ene o ma san hwan sika no say $18 million no. Obetua $500. Maybe I could do no. Say. Akwa say we are akra on dreams and your ambition. Yeah. Yeah. That's it. Yeah. After be wan say yemfa ano enye law. Enti sa na akwakọ wi mu chechemu de bia ochena ye de beba but Tiger Eye for no anas for no so e ka se enye sika na ye de ba mom na ehia omo na emom no se ye di asem na mom adibim na ehia omo asa se ne ye once the kra na ye se omo fa mom fa ho na emom asem no se ya kan ma no kra da di se omo dibim no eno ano no enti yentie Ose Omonso asem omugina so no. Okay. Yes, o ma sama mo kan no. Enti voice note yi na yemra. When you say nyame adom ho ye. Ya midane dom fe. Mitatie mo pa mo program mo ko airport ne Prempeh the first ne Buankra. Sisi ana me hwɛ mo yi Buankra. Mo kan say na mo ko Buankra ina hwan port onti na me hwɛ mo sisi a sɛ ma store mo line ma yi no kura da nso sisi a me fa mo number na me boy na me hu sɛ wɔ me phone no so dada mo ya de nyame nhyira mo bebree wati mo bɔ dwuma mo na mo ma yi hu de ɛkɔ fi sɛ before na Prempeh the first port no na yɛ hu no so yi nti mo na me follow mo a me di ho na face na omo ye acquire from Asroma so to Bonwure etwa mu nyina mo na mo ma me hu de eko na ya mo aye fi se da bia meka Bonwure ye kuro bia aboa Ghana aboa santimai papa nanso me hu de omo ye fa sa Bonwure man no ho obia be fra kenti a Bonwure saa free isisa ene edi anyina bedru saa bri enso me hunu ye mpanimfo no ene e papa bia ni ho mo ya boa Bonwure kuro na da ho no ti e besre mo ya mo de wuro kakra ise Bonwure man o mo aye bi o mo ya de pa o mo ya de nti nyamo de asa nti nyame ya doma echire ebe kasa nyame nka mo on Call TV. The Sam of Majubium. Mr. Pierre near Toulouse, France. On the and you may be I saw mine. I was a if you oh, Sammy Gen Fiasama by a K. I was share on my Ghana. September, you will my yet fire busse pa. Go the more wo. Go the more hopa chamai. Say, hospital ye see na kwa kansinsemu. Market ye see na kwa kansinsemu. Ekwan ye na kwa kansinsemu. School dan ye see na kwa kansinsemu. Man kola kura binya baby ntina. Yenso nyina na say. Oma na ye mobo na Omana ya mobo
oh man I am bona me ntimi hu say obi ti say government figure like wo same jamfi oh mo ba aban mu enche bia sa no na wo hwe situation a ekoso wo oman we say mu na say wo say timi gina bonche esa che dollars dia nipa ni beba ho nipa ni beba ho oh obi obeka bibia onye mfom so nipa ni beba ho efi say wonam kra na kese wonam nyina kese dollars na egu kam na dollars na editu awuka dollars na editu awuka Ghana say you need dollars you di cities na anything na wonam na say we chase kra na chase die dollars engineer maybe wo ha I was say friend say ye hwe ho asem ka ye hwe ho asem ka fi say o man na ye mobo Oman no niam bebre aka akire niam bebre aka achi anti mo ye aban foforo amaba saa no no asa akoye saa no nipa ntiase nipa ntiase ti President Mahama so otimi ka bibi fa ho because Oman de ekono enkoye o Ghana unisa enkoye kura enkoye na ya na mintimi sem se wo Ghana wo inside na unhu de eko ba o outside in there unhu a aninema bia na ore ahopa o na ore ahopa pa se timi tisi ka se yesi market amani pa akotena madidwa na akokse se wiem ni ye gya ho amasa ye kwan ni ye gya ho yesi hospital na akokse se mu ni ye gya ho nipa efa ho ewu masa krobie no a ni yesho say niema we be acceptable sa na ya nkasa no your system of governance na nkasa no mwa ya enso ye ekuye because I was say ye here a friend say union government say constitution no eno na be che ne ho because then say friend say president na say ono na appoint a friend say chief justice appoint IGP chief of staff no I was say friend say lawyers na judges na omo association na mu na say omo yi omo ho eto omo ho aba eyi omo panyini eyi omo chief justice Sani ye no police one way mu no mu yi omo IGP military no mu no mu yi omo friends say military general say chief of staff say you driver for na no mu yi omo panyini omo chairman association na no obi yi ni panyini ni panyin obi yi ni panyini mako sa na do mo call friend say parliament na do mo call parliament enti aban a wo no ya beto aba ma wo no de wo ba wo de de say bill na pass ya wie na say bibia ye ne de beto anim na wasan ho unni to me the brace how to say and the experience because the president no power too much I don't know a man basa no because obia working for ni own interest I don't know I'm na basa because say ya sano anya no sa union government no na powers no mu achecha sa na yebebre cause party ba ko ebeba party ono beba no ono it takes all funny na power ni na bedi no all the executive powers all the judiciary powers legislative powers ni na akodi ni ho mama we omo party mama this time crowd there was afa che say kronia dia che no wa fa ba bia
wafa baby eba say the money too powerful. Money too powerful. You really on my side. That's how take decisions are na challenge na we have why say system of governance where the why that the ebe 100 years 200 years why that the ebe say ebe kasa ho sa why I say no since the constitution only follow the union government. Follow union government. And the situation no. Situation no. Omo na be you omo obia be ni leader. To be a leader na be parliament. Into obia be twa on the side. Obia be twa on the side. Ti ya asesa ne mamu sa ne dia ye be bre. Go ahead the way and you call a month when you brabre pa, and say, which are bontina or kind dollars, and my grad, or no crown, and who and send me breeze, Anna, and you penny back home, a month from Fancho. Yes, I am very careful. Say. All right, and I think that yeah, I'm 40 minutes about some no. To Kwame, I think send you one no. Yeah. Right. You bet. Ene ya wankra ene di dwumadi ebesomo update ho said the apija akwa akoduru nsisanya aba ho ene nwumbe ye de ebre ho omuwie a said the no ma bisi akọ ni nyina ye de ho mfonyini etimi eba ebesomo ene other trending issues a ekoso ewo man ganem ni nyina so oti emu ensensem champion chairman ene ye de bisi a na ochanyambo ana wo saba ko menu bia peso di nyame adom ochena Kwame edbesia tine ebeda do fo nyina ati oti champion chairman ka odi ani mu cheche nsemu meso fam mari bedi dwumedi mu chairman ochanyambo boy sanso ni ahia bye bye. Yes, Simon Mwako Abasronko di Cove TV Ghana so. Wo Cove TV Ghana so no. Ye bota ye ni yenju mediate tiripa ne se. Ye beboa ma mpuntu nyuma kwaso ye wano wo Ghana ha se. Ne se enti no. Ye free wo pepa mutu ye hugu montene so kokotwa mpuntu nyuma hodo a. Ye kwaso wo Ghana ha bebia. Se ye akwan foforo na aban no ye. Hospitals, airport, interchange, school, market, stadium ne ni ai keka ho nyina. Ye ni yenti mwanwaso wo kokotwa se ne dwumadi ni sifa ko. Na afein so akwan me miai wodo wa atete apansam so no ye kotwa se ne ebe ya ebetwe aban no agenesi so na wakwakoye wono mo ewo ho ne nso mwa dwumadi fufura ye san di no wo Cove TV Ghana so ne say ye interview Ghana fo e wa abrochi ananse wo man yi mu a watumi adi yi etumpon wa abrabo na watumi akyerkyere ye nkwampa wodo a yenso ye betumi afaso anya sika ne de ahya business ase enti mema wo rain fi say wo be subscribe to ye YouTube channel ye Cove TV Ghana na we mi notification bell ne so se ne ebe ya wo see yen videos are dropping